Paulo ngoma otrekoma Philemon. Paulo, Kristo Yesu deduani, ni onua Timoteo de koma Philemon, ye ntofo ni ye yonku jumayoni, ni onua ba Apia, ni Akipo, ye yonku sreni, ni asafo ewo ufie, adom ni asumdue efiri ye agye Nyankopon, ni Awurade Yesu Kristo nkamo. Meda me Nyankopon ase daa mekae wo me mpaebom, se mete wo dɔ, ne wugidi a wo no Awurade Yesu, ni ahotifo nyina ho no nka. Na wugidi ayonkofa mu ayedin yiye nyina ewo ye mu Kristo Yesu fam no ho nimdiem. Na mo wo dɔ ho anigye, ni awre chichire bebre, se wo ama ahotifo ye madwodwo won onua. Enu nti nanka men nampi Kristo mu se medi mehye wo ade a ese ho. No donti misraw mum, mi akra Paulo se afe miye Kristo Yesu deduani nso. Misraw me ma me ba me wo no wo nchi humem. Onasimo AKAN no ne huni mfaso ma wo. Na afe oye ma wo ne me a masoma no nchen bio. Ono a otise me a meyem. Anka me pe se misanka no ma no tena me nchen. Na wasiwa na mu asom me. Asempa nchi humanum. Nanso mampese mi firi wachi mi yo bribia na uyiye yo anye se firi ohyemu na mom afiri opemu na bia ye nti na oni wutiti mu kakra se wo benya no daa enye sa akwa bio na mom di osene akwa so nua adofo a oyema mi titire na kampese wo wonam ne Awurade fam edi se wo bu mi se oyonko de a gino semia na se waya oboni bi senso odi kabia bubremi mi Paulo na medi mia me sa me kire se metua na manka man kire wo se de wodi me ho ka no ne wa nso ane onua na minya wo hu bribia eye Awurade mu mama komam nsane mi Kristo mu mo wo siti ehu ani da so nti na me kire wo nwoma na mnimisa obayo asene de makan impo nanso siesie ho tena bre mami na mani da so se na mo mpaebɔ so na wode me bɛkyɛ mo. Epafra, me yonku deduani wo Kristo Yesu mu. Marko, Aristarko, Dema ni Luka, me yonku no madwumayɛfoɔ kyiakyia wo. Awurade Yesu Kristo adom nka mo honhom.